My watching ma ye mo akwa babiem from Adom TV Badwam so yeda se emrani adaje yakoso aye wohye happy new year erade a ohwe yen so 2023 no nadaroma yenim se obehwe yen so nti made wo dwene wo susu obi anye papa na me no so erade nton hyira mu so yeni somo dodo nyame hyira mo yenim se afi yebenya nipa foforo so aka ebusuan ye wo dada omo ehwa Adom TV etie yen ne ye dwumadie nyina nti se wo ye foforo na fei ene wo beka ye ho ye mo akwa aba mafide no nkoso na ha bre bia fisa Adom TV ye wazo ye besom ye ne asomosompa awmani atumi age munim sa fi so eye abato afe your election headquarters munim de etumi ye enti ya dwumadie kama fefefe de ye wo hadada no ye hyemu kenanso na niema ba komienu bi so aka ho na tumi aboa ama de de mamo no so aye kama yeda mo ase ye ne ye clients yeda mo ase nso semugusu aso ya sentie ne me wo ka kira kwesi ye boa wa ha Kingdom Herbal Center ene ofri a waba ha yeda Kingdom ase Dr. Mufa yeda ase ya shafu fufuro mu ye ne na hyase ye nim se ye ne no ewie nso ewie pa ti dog no adwuma yefo ne abusia ya chia mamo afisia pa ka chia mo ache mo afisia pa afenko metre afisa se na nkwane ahoden wo ho na adwuma ekoso na bibie ekoyi nyame nhyira papa pa Kingdom last year no mu ye adwuma bepre ya shafu fufuro mu nso mo asaba ti erade nton hyira mu adwuma no so yenim komo na ye nhwe enu a Kingdom Herbal Center ewo ehunu Kingdom Garlic Bitters ewo hantie ni hu komo Yemfa Kingdom Garlic Bitters na we hu no enhyase enu enie we Kingdom Garlic Bitters na Kingdom Garlic Bitters na ye ono nkwa na money ninua Kingdom Garlic Capsules enenam na ne ennomienu Kingdom Garlic Capsules any Kingdom Garlic Bitters eye na me beka ho asem na chew enda na pa miwi na maba enkaya aka so ye nnu no bako enan Kingdom Garlic Capsules Bitters no any Kingdom Garlic Capsules enunie na de ennomienu eye ne nyina ye adwuma baako ne ye ni so bi wo ho no mo a onante kakra na wabre wadro any Kingdom Garlic Bitters ene afin so Kingdom Garlic Capsules unro enie oko drugstore bi abomodin ase enuru se ne amede chiro no sa pepepe na tia ibi ede amawo na onante kakra na wabre ene nka fiasa nto ase nga toni oyeye ode untumi kra wedra ne bomodin ase obenya Kingdom Garlic Bitters ene Kingdom Garlic Capsules ebeboa etumi amo akoma na etumi aye adwuma ye kama sanso no bi wo ho no ma utimi se ne nsa ye titiri omia ne nsa sa se ananse ache no eya na ye stroke ya de ne ye ka se ebon kaye no stroke no enche mpofrim honum saa edi nkan bo nka ye ne man kakranka fe wa moani anko ho a na de wato fom na enka no na ye ka se mpanifo nkwampo ne tumia stroke ya de nkoda ina tumia bi enti se wa momodi ama Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic Capsules ambenwa me de ya na me ka se enru no mentwe ma ya de ne mo wansa wanom ma ne nye wedura de bia obenom anapa wia ne anwumre se ne ya che opepepe no a obenom se ne be ya yade ne ntumi emma mo isan se Kingdom yenru no esan boost immune system enti nkwambo ne mu yeden se ne be ya yade bi entumi mfi abonten emmebo ena no coronavirus ba yi ese wo ho no ma na yade bi etumi aba bebo isan se nkwambo ne mu aye weak na yade bi ebo rough obunya eye Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic Capsules a yade bi entumi mo basa ebebo awpa obi nso wo ho no ma anwa anasesrade ador wonimu pa cholesterol wedro any Kingdom Garlic Bitters any Kingdom Garlic Capsules enu enie okwa de aya ne topaye no ene ninsuo no ni nyina ye adwuma baako na obi wo ho no mo a ompe topaye no de aya nse topaye no ompe enu ntine aye nsuo amano no obi nso wo ho no ma eye nsuo no Kingdom Garlic Bitters no ompe enu nti wonso de ne ye topaye ukona de ubenye bia no onsa ebetumi aka ma na bo apa ni nyina at the same time de bia num ni nyina mo ni nyina ye adwuma baako ne sanse obi empe ni nsuo no ntina topaye no na wo pensuo nso anu watwe no ni nyina ye adwuma baako ente se ebi obi beka se ye di nsuo no na enum topaye de bi oye ne sa ebefa o ha obi
mienu bomu a because adwuma kro no na ye adwuma ba nti wa wo pet to pa no ato no nko a wa wo pe insuo ne nso bitters no ato no nko a kan mienu bom sanete mo mienhya no sanete ye duro ne nso etumi boa emo akoma no ye adwuma se ne esese ye pepepe wo hwe se wo ye research kakra efa garlic ho a utumi se garlic esa yade bebre e wa asase so na untumi nkoto garlic saa se anapa wia na mewe garlic saa ene wo ba adwuma mu amanfo bebre na bedwane afi nchen ukotena ka mu a eno nso saa eno nti na ye nyafa abefu kwan so ye dia ye nnuro kingdom garlic bitters any kingdom garlic capsules no nti de garlic eye bia yedro no sa pepepe na eno nso eye betumi aboa akoma ho ban ma cancer bia na yade bia embebo sanso na eboa reduce high blood pressure obi wonu mamojamro so woni so me na America no entwen ma yade ne mbebo wansa aha say ubomode enya kingdom yenro ni bia ebetumi aboa pa sanso na new kingdom ginseng power capsules eno memedro new kingdom ginseng power capsules eno nie eno so memedro be ma bi wo hono mu a ukosie ni mu a enche na waje mu adwuma ni nti wagina hono mu ache oye driver ni watena se ache wo modern ase obenya new kingdom ginseng power capsules ni bi na kingdom yenro ni nyina no tupa ya no de wo no maho mu no sen enetie ya tro ho kingdom ya tro ho kingdom ya tro de wo no maho mu no aha ya tro ho kingdom enti sa wo drugstore na wo na wi sa wo ba be no na ye ntro ho kingdom a every aso ye bo modern ase wo de beko drugstore ho no back aha wo de beko aha na se ye de numbers ni betu dwa betumi afre se bia wo no na wo pe kingdom ye nuro ni bi na emum no ye no bi ne ye de ma ho isanse uyi topaye no ye ntro ho kingdom a ye number no betumi topaye bia mo bia sa ye ntro ho kingdom topaye bia wo bia no aha nti wei eye memedro aha memedro be boa pa ama be ma de eya metaka se oye adwuma ese bisa se wo mre ni kwan se bisa se na wawie bisa se na wawie dia anhwe ade na chese adwuma nso ni ana ye be fro kofi papa ni kojo papa enye kama ye si afefufurum ese be ma de ubotumu ye de no na baby anso koyi kama nti bomodin anya new kingdom ginseng power capsules ni bi na ema no so amahwe yan a mo bisa se na mo ke mema de ye mo kan ye de no mo so mo de ni tremendous capsules oba bi wo no hu no wabonten kama usifika mu na uhye bi wabonten utumi se yes oba ne na so ebia mekin one ne keka wie na mo kohia wo dem a ahwe a wontwefo nkran mfra ne bi we delete ne number ntu ye oba na utimi a so wadro ni tremendous capsules bomodin se wonsa beke bi enka bi auto wase a enkoyie infections bi a unya wo ho no matumi se wo ba ne mu kekao ana se gonorrhea syphilis yade ahuduo bia ama oba no tumi se enka no na nye sa na otie no bomodin ase obenya tremendous capsules ni bi na nso check ayesan ma manfo no nso ya san kakra ma anye check kra na koye mu ne mu udu a eja na che sa fi nso atumi edi akọ anim pa enti eno nso eye tremendous capsules enti eno nso yi a senia kingdom ye dro ne tie no topa ya kingdom ne nom ne yese nuru ya ewo hoyi ye nuru ne de eno ane se okọ drugstore na otwa na drugstore bi a Ghana ha bia akọ ansa betumi ekebi otwa mienu na obeno mienu na obeno topa mienu anapa mienu enyumre ye adwuma kama se sanete nti kingdom ye nuru no sa enete na ebia na obi panududu mu atu obetumi abomoden edi wani ache mu Kimberley Avenue Okanshi Drug Lane Kimberley Avenue Okanshi Drug Lane and I say drugstore be a what Ghana be a me de eya me ka say o operate drugstore na say kingdom ye nro ni bi ni ho no mo a na mo ba ye nche dan ye drugstore bi asa nti be bia obekọ wo man mu he bia no nsa beka Kingdom Herbal Center ye nro ni bi na say obetumi afre ye numbers no 0536 149 961 0536 149 961 0536 149 961 now the Kingdom Herbal Center in Ninsa also
na yentumi no nidwa me de eya na ne duo mu a wo pay tu no ene huhia me pa na afi we mpo de omo mba betu duo mu wo Okanshi drug lane no it was special package at the mom ye sha say Christmas no na doctor mo fa say me nka nche ye tiefo no ye hwefo ne omo ni endi dwuma say ensi ye ye di ranu ya ni mu a ebesi be January ending ntumu momodin a entu no duo mu na mon friend ko drugstores ahodo ni na bibia nye ti eno Kingdom Herbal Center na area ye Kingdom Home Real Estate Kingdom Home Real Estate debi mom ye baby di eti ho ye den no na so nya baby di utito nti Kingdom Home Real Estate ya dan no ewo aburi ene ekropon ebrini ekropon he ya ena ya dan no ewo ena no amanfo free Canada na Germany na US baye omo ama yakọchiro mu adan ni bi kama emimu ahyase etuetu emimu so eni di nsa woso se ni omo kwa ombehwe esan so mba no mbe hu ye no omutumi se abrochire baabi wo Ghana mpa sanete nti Kingdom Home Real Estate yenso ye numbers ni so pe baabi duty ato ya dan kra mienu dan so masi dada ya to first one so bibia wo kama so nkane akwan community on its own ya dada nti uti wana umpasa se ho manso na wo pese wa brantie ababa wasi so pe baabi ni woni wasumdua Kingdom Real Estate dine dada ti ko ho na ko jodi Adom ye contact ye office won kan hanom sei no wo Shiashi junction we see wo Shiashi we see o pe baabi a Kingdom FM no ho no mo an ye wo obetumi afre 0559 761 144 0559 761 144 and your Kingdom Home Real Estate and so your numbers eno ka je mfa nsi ya da se papa ano paint Kingdom 4 na yete won kano eno ni nsa wo so se nu na wo pe se ye fie na wo pa wo fra wo no won be kasa me kwaba no ba ko bi nsi wo chire ye ba e beto so